We are my Yasama Munina Moshia, Yadama set Yankopone Yadum, Naminumi Dunina, Sambabi Biuna, Yedi Media, watching the Kamishe, Yadi Ebrewo, Renti Koso, na EDH, Ewan and Equisi Media, and then an Equisi TV so. Na Ubina Bakosema Fast Santa Maiho, the Padaroma, Udia Sawuni, and Umaybi Kuranwa, Asante Nkabom Dikai, and Edia Tosumi Nunua, Padaroma, Udia Konanequisi Media, and an Equisi TV, so Ubina episodes Nina. Ewo na wadi achire na aboa papa ye nwoma unya bi na kenkan ye boawo e ma hu na bakosem he fa asante ho enti entoto na sekra na edi ye ndwumadie achi ewo na nakusi media ene na nakusi TV so we omanba se se de ba bia ye drei akoduru ba bia eye nananum mienu atu de atudwa eze se de wodo ho ebo afode e de ema asante man Kwa no chekere se obehie nipa miensa na wodo mayi musio se de be ya asante man enkunimdie ne beba nti eye asensokofo eye dumakase kase hene sisi watodo ni mutuo ekere se wode ne homa sara ena ejuso di kopim ono nso atono ni mutuo kere se wode ne ho ema na ka obrempon ba ko a wono nso ede ne ho bema na no na sese di otumfo ede ato na nanama hemfo no nyine ne so nkwada no nwene ho na amanto ahodo numu aka no mu hwan na sese wode ne ho ebema na ama Asante man enkonomdie no aba we ansane ebehunu wobrempon kora sese wayi nanim ese wode ne ho bema no omanma me ka o se nyuma bia da roma ene ne waso emu a ede sa adwuma de brewo memenda ne kosia da bia wo na ne kosi media so Adonko Bitters Limited, aye dwumako a wo boy papa the basse enei ope aye wo product ni bia hwa so be kodwa so no ape bia kira kwan wo Adonko atadwe ginger wo ho Adonko black wo ho ena wo Adonko hand sanitizer no yede ebo ho ban free coronavirus ho ebio wode Adonko 123 ye no akekaduro ensu wom ya wono bi ebo papa eno akire no wode premium energy drinker e free Germany memuton ena no so wode abel ni nyina no pe bi akira kwan kodwa so ba bi eton sa bia no busa bi akira kwan na ubenya bi edodo yenkotie won krato no ye ba yede akenkan asem no e de abrel Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mebusa say asante efri hen ebinim kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebinim kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na emu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe mede GP so obeka me ho memenda ene kwase ada bia ewo na nakusi TV ene na nakusi media so nam de sadwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo yen social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi yen Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi.
Have you heard of Nana KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV. We yesan ema munyina mo hyehyia fe yenko yaken kansem no so yeda so ewo ngoma ya wate ne din se Asante Nkabom de edikan enomo panin se kwadwo na kiro sa ngoma yinti odofo ba bia yedro ye kumasi ahimfie kumawu ahimfie nana twenebo a kodua yerenom ene wo hima hia ema eja watwetwe nkobo ne yehwe se de nkobo ne koye sabre wo hima na ekasai kumenwu ahimfie ne yewo na yerenom eye mede se ebufuo ye se esimumu no mu amama so atie enye fe se nana kɔ woko na o meduru fie na mode ntokwa ebetena fie obi anka de ha no emamintie ne yira wodi kan sɔre ye no wose nana me pese so obeduru fie a wosra ne mayense yese na dawro me bro eya wonya ye ho adagye kakra ebire bia wo behu no no ne waye moson e de ne nsa sum na no esi epini obusa no a wose asantema som a wo som de nkyira no eya asem ha me yie mesre me ka se enye wono nko na ne nipa esom enti eya wonte nanim ene ye nkasa na sabe yeso otudura yenem tawa ade a yefe ene anigye ene se wo bema ene ne yerenom ete ho edi nkomo eseriye ne yere woto so mienu nso sori ye ene wo se menso sadana ba de me pesa wode eto nanimu ene se eya wonye ye nyina pe so wode wo yiko edwabo bi ena wochina wonfa wofoforo nso enkobi na obi ba wahunu se asomasi ana wo benten eye nana eyere no mu baako enya amampene da nso wanko ene ne yere ewana ne yere otoso miensa sori ye na wo se nana se de mekura no mu pani kan ye no oba bia ware epemma ene edije emade abosom na dawroma ye mu bia nya bi aka enije udipa mi hunu se nana ene ne kasa eseriye ene amampede onukro ya ene waye na daka yire eno na edi abufuo eba ye hu no ehwa na amampede dansoa esori ye no se mekuranom mesrew monyine se medie enkyene esogu manum amane a mote hu ni bia na mete hu na nani bere mo biara santeman ho dadwene agye ni gye afiri yensem enti se mo ka ne yi a monka na nana hema enka bi mayen ewa ene eja wo hema ase meda mo ase ese enne mo amama te nia eha mo mesre se momfa asomdwe ntira ho mo ntwen nana mehunu se mo mu bia emfom ne yonko na emom dwene a nana dwene ne man ho eche efia setena ho ena ye mo se odo obi ese ne obi kakra metumi no nana ba meka kire no nanso mo hunu se dua mfa de dua emfa emfie aduasa enchia ema ye mfa afentene no ne mekan wote atwene ne akonnwom asembe na ebai moma ye nkwohwe ene obokridi ohunu se nana afiti eno ho a eba ya wo hyeda kotade ene gie bo wondam nanso nana ye bosa ewana wahene yire odi kan ese nana hema de ye kan bi ne ewu hwe
na nefra kono ba ese se wo ma na ni gie e ma ye komma no amo no hwe nanimu a wode eba wan wo betimi di ani gie akwa akohia no e hwa no wahema ase ebia no yare woduru ha na yebehu no yeda wonyame ase ese wakwa aba hwe anka no na natwebo akodua bedu ye no na eja ochiachia wo nyina wo se nanahema memamwa ha na yerenom memamwa ha na eja wo nyina je no ya okudonto na yerenom je no so ya adodoso na wo nyina wo trase amampede ko se nsuo bre no ma onom ye ehwa ena nanahema se nana akwaba na natwebo akodua je no so ya oson nana ene ewa ena nanahema ebusa ne kwanso no se nana hade boko no kwanso ho ena natwebo akodua bebo na ma ne yese nanahema okwanso de boko yesimu ese ye ne domafo ekoko ye koye no anche bia na yetu wongu ye Asante manya pam domafo kwa chirichiri no hema se oh nananama samanfo ye na bosuma Asante mada mwasio afe ena ahoto ebeba ehwana na natwebo akodua se nana menwie enanu a ye beduru ye ya ye bo se efa kumase no de ye betie ne se nana ntim jakaria soma abofo ofiri de nkyira ba kumase se wo magi sika ya wama emra afi wo se yemfa sika dwakofi enka ho emre no ene wo hema se mewu afia ena mo ka asan ena na natwebo akodua se abofo no anu ansimpo na dwabehene ekra se akrabo ena wo pa wo de bebetoa no e wo de nkyira awa no hema se oh dwabehena ya de afatade wadi me masem na natwebo akodua se ekwa ena mampon buahin anantuo eto no so afi wosoma e ma wokofa abo egu ya wane mu ena o ma brafo twitwa asomafo ne nsa egugu so se won fa nkoma ntim jakari se Asante sika futuro no hema se eyo kwana minim se ebeba nanso anochetia si die minsuro wana na natwebo akodua se ene anoche afiti ase edi ho dwuma wana ohima se ehanso ye hunu bone bi ntokwa bi enanka eye se wo yire no ntam nanso besiesi ena na natwebo akodua se na nahema beda wase ene echiri ene wodane nani ekasa kire na yerenom wo se ma sabra ye womu enye bra ye dia akrasem ene manso twen ahihye ye ntirim Asante man eni ahoto na moama mukirimo ayemode ehwana ne yere odi kan ese na nahema se wate na natwebo a emma ye ntumi ensepe ye ho adan wono nko ena nipa esum de nkyira ehwa ja ne yere otoso mienu se na nahema yesrew tunofo mayen na sebi a yeso tudura yenom tawa ehwa na twebo akodua uguma hom kokko no se na nahema sadia maka no sesi Asanteman awiata so se one de nkyira beko anoche ama yate ase se nkunimdie no emmoyen nanso etwa se nipa baasa ede wo ho bo afode no hema se ede be afode na natwebo akodua se dana wo se se saa nipa nipa no wu ema Asanteman na enam wonwuo eno so ene be ma Asanteman ede nkunim ana wo hema se ye de eden na hwan no wode ni tiri ebeji akyerema na natwebo akodua se he ye nti ena maba me say bra wode atu dwa no ahefo baanu ede won ho emman ene wo hema se na hwanom ene wodi sa anim semi na natwebo akodua se adwisi di kopim ede ne ho ama sara na eduma kase asenso kofonso ede ne ho ama wa ho faman ema yen a ye nyina ho dwiri yen wodɔ Asanteman o di kopim o asenso kofo me yemu anka me nemo ena hunamane ama Asanteman se mo di kan a mo nsiesie baabi ema me wa ene wo hema ese twebo a adai na twebo akodua se na hema aka wo brempon a wode ne ho bema ye nti na mabai me be kramo na me de me ho akwa akoma
Wana ne yira wodi kan wotie mu no wo se wo sesen wo de wo ho koma na twebo akoni ase ane yese be hwere me nkwa ama Asanteman enam so edi yie ene yira otoso mienu ene ye meke se ne ehiso na yesra sesa wadwene na twebo akodua ese mese samadwene a enye yie ene amampene ono so ehiso na mesrefo wani to manim sesa wadwene hwe wo meyanim sesa wadwene na twebo akodua se me yerenom wodo a me wo ema Asanteman no ehye me se me nso me mfa me ho mo afode se de mafefo adwo no na ma Asante edi nkonim wa ena ohene yerenom omodi esu butubutu na nanim na yesre sesa wadwene ene na twebo akodua ehwe wanim pusuniti enye yie amampene esu oh twinebue adan opesa wo ye me adan na opesa wo ye me saa twebo afo ni to me ne ntoto frewa enu animu na sesa wadwene nana so ukogya me a meye dan ahwe nkodaa yi hwan wo betete won wa ma me nana wo kwagya ahemfie animu animonyam hoi nana dwene hu o mi bo mi tiri so o ade ayemio mi wura wo gya sen wa ena na twebo akodua se amampene da nso a owo bia da owo anana amampene ase twebo a wama mennu me ho medumi eda wo hunu me keka ensemne ekire me medumi mani a ehwe wo ede ayam hihie eja me so medumi mani a epopo ede me ho eche wo twebo a wonyini bɛn na manyini ɛsɛ ende me bɛda na okunafo twebo a dwene wo bra da wo ba ya wo ware wo bereba ya wo din so na kai hunu sɛ wo de sija edo na eto wo de sija die na eto me so na hwan ene obetimi apinche me eni nto onwi a obrempon wahwe asia asire akere wo obrempon me dome me ho se me je wano anu yie twebo a mi wura twebo a tie mi o na so san wadwene wa na twebo akodua wodan nani ehwe ne yire ene wo so oba ade na wo pese me pe me ho na Asanteman eto asosom enije ben ene chen ese na nanam adikanfo be ma wode ahomka abehia me asamado ekwan so no akɔhyɛm yɛ monyam ɛsɛ ma mmɔ mekra esan inchirimenti ma ndo mekra esan inchirimenti ɛbɛyɛ me abrɛho sɛ bedi dia yɛ kutu na Asanteman ɛbɛfɔn ɛbɛyɛ me abrɛho sɛ besia tatai na ne nyina akyi me nchiriba ɛbɛkotokoto ɔman foforɔ ɛne ɔda nani ehunu sɛ ne ma aba begyinagina wɔ maame no mo nkyɛn esu me ma mo nso besrabosom no eni asamanfo se won kama ho na momfa mo ho nyina e mo afode ma Asanteman na se daachi mutimi e wa asamado a mene mo e de anigye akochia obrempon a owo ne o trade nsam ehwe soro o twedi ampon bida wase ese wa mamia kokoduro na me de me ho ekoba afode e ma me man mesre se mama afode yi e mama afode yi enje kwa na mfa nkudim emre Asanteman wan wo hema se twinebo a abosom no enka ho ene si kwan so ese okọ wo hema so okọ a be ba kwan so kosekose ene mai nyina twa adwadwo ana enya asanketewa wie omanma asem se be o na wo kunu aba be kra wo ese ode ne ho kọba afode ede ama Asanteman megidi ye se wo ba nyaade a wo beti ase ede ama wo kunu na no bi na ato mai asem na abrɛ ho yie na enso Asanteman kunum die nti na twirebo akodua kyerɛ sɛ da bi da wɔde ne ho ma Asanteman na won kwaso wie ɔmanma yɛmfɛsie da Nyankopɔn yɛ adom a yɛsa ba beto aso bio na afi yahwɛ yɛbesi wakyiri sɛ na twirebo akodua nso asine bo ɛsɛ wɔde ne ho ɛma
Most for na KUSI about the mensa brampa and be di adwe ho twea me ye de bra o memenda e de KUSI ada bia wona na KUSI TV and na KUSI media so ye be hia makrao bye bye. Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia mi bu sa say asante efri hen ebirim kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebirim kire say ofi atweaban so ene osane ba fom abakosam kire say asante emusie bi ene ka wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kama ho memenda ene kwase ada bia e wona na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa kan cancel me nyina memenda ene kwasi ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kind of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchi number 2, just at the junction to the main Perchi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. Have you heard of KUSI TV before and what we do? In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.